na de ba ko kama manije hu no se o si eye wo Nyankopɔn man a obi antumi enka wo manim enye wo mo basabasa ena wo de me aba bedi wo manim. Hallelujah. Mpempi ya na ye ka mampayin amampi ho mpemfo ahemfo o mo so mbefa akonya no wi a o mo be free wo mama enunti Solomon man ni da ho esrese mi hie nyansa a bi bebu ma enam so obusa sa nyansa ni ti Nyankopɔn se wo misa sika wo musa patenti mame tena konwane so nche say the Uganda president atena konwane so eso nya 80 something years still on person basic for ko Cameroon and the same thing na ntopa ba man no say you know o se say wo musa patenti e wo konwane so na ko wo musa say me fa watamfo nche wase die wo musa me be ka wo ma e ma onyansa mesanso ama ahonyade memba nipa nyina e wo wiase na atewoni it is a wokɔ Bible ni mu a oyi Yesu Kristo firi hɔ no mu a eba nyansa Solomon oye number 1. Hallelujah. Amen. Yesu de yi name so special but nyansa de Solomon eye number 1. Hallelujah. Until now obi eni hɔ mo ani nyansa akɔto Solomon. If we say Onyankopɔn seda and wodi nyansa eduane. Hallelujah. Enunti akonya na ye nana abefa no. Ye nsre ahonyade emfama. Osoma nyame ehira wo hira ye dada. Ade ba ko oman ni hia eye nyansa ne ahobrase a ye di bebu oman no. Hallelujah. Amen. Me ko London Mishia Jamaica ni ba kona Mishia Nigeria ni ba Jamaica ni se eye omo se Ghana fo ba London be prapra if we say yo omo ni fa oman no ho se oman no nyame ehira yen ye hiase ye betu kwan. Hallelujah. Ni nyina ne se ye mpanimfo a ya no mudi oman no se bio Otana so na pese me kunya wura. And it is wura free the entia the dinisi akoyare so. Hallelujah. And then ye gina ha no be dia ma ye na because ye pese o ye exceptional. Ahanye miensa and Bible recognize it Bible training. Or Hene ni osofo any udifo. Edu besi so a unkodu ba bi ni aka say ye hwan wo na ase empaboa ana say yi otwa kunya inti sorry free so no eye for life na say be life wa jese odo hodom everybody. Hallelujah. Amen. David emra wo benya akonya ni di so no wotna Adinchira odina kuma ehhehwe ewurati enunti yede ni message no Onyankopɔn hwe Samuel said Marita Tisol bawuda so edi hu ogogo edwe ho se hwan na ebefa akonya no mehunu ohene bi asie na saa ohene no na me makoma me ewurade makoma eda me so a obedi Israel ni mu a me gidi se wodi nkunje be Israel. And parents David Bedri akonya so Israel for any kuboda eyo da bo so much Jesus nina ne se woni na kuma hwehwe ewurade the same thing and Nyankopɔn gyina de papa no ye so no so won so won ba be ba be fa akonya no edi so enunti no ye be bompa ya ama ye na se ne be ya obetira akonya no so na obewu ewo akonya no so na ne ba na de woso Nyankopɔn sisi so ba be di ade no yeso okwa koduru ba bi eso oyare ntise se de ontumi nko bie no. Hallelujah. Amen. Enunti me de masem ba wiye no
Now, Mr. Wedding Casa. Dear Solomon, ya and nay didn't want to dance here. Samson, yes, say. Samson, yes, say. Which is an ammonia. Yes, when your couple would dear any answer, any yamisro. It do say, yeah, free halfway, we were back as we say, identify how, you identify how. Ya my say David betina kunyane so no wa nkoba bia hallelujah wodi nyame suro nyame feriye nyame do ena odi tina akunyane so First Samuel chapter 31 my Bible said David ko koku wo baabi no odi nkuni omdi wo se bo be fie no mbeduru fie na omatamfo afa wo mochi aba be sesa wo majapade no mo yire no mo nyina akọ afa papa ni jina ose e na esie e nyankopon kuni ma wa mama kwa kodie ni abeduru fie a na esie ni afa na sojafo a mo ka no obi afa kotimma ne wan se danfo ye wo dia ye no e wose ye wiewu wose mo nto mo mama ni ewrade ko kasa papa no fresh sofo no se sofo mini kwan se me se watade ba ba bi edu no se me se watade na me ni ewrade kasa okọ asorede se ewrade die na esie I was a rich way a tree. The SCM, your time for now, on my base had you met me at your home, you met me almost soon. And what they say, they can't win one oh, some Jesus. And para Ogadan and call for one would see one more. Bible said, Baku, I gave a couple of pink, one more woman's son. And I'm still when you make a woman who needs it. A dear be a tough versus a coin or money punching marrying ya, almost answer at the pie. Then I said, you need a man. And yes, sir, Sanya me and David is strong no one. A man need to be a term of office. A man Solomon will be in the term of office. Yes, I have said. Yea, the tree and suffering so omara. That year, Okunu will David so, Okunu so much so, I will count one power to be book mine. But in pass, I will be. Let's just always do just summary. Yes, sir. Yansa, Ambrassier. Slowly book. Moses a cassette here Israel for the Radi by was one in Semian. I want to also be panel cassette. And I become the way in a way. The one pie say, when you make them ma, your papa, sack money. Send your bayer, don't say, what's your money? Acuniano. You could do baby as soon as I know what train of home to Jano Brown, one pie man. I don't call that. Sre Ewrade se ono a wo ma Solomon ihunumu nyansa ene entiase onfa sa nyansa bi enfa nom no wo muro so se emere bi bedura akonya kase ne beto a ye be kase ye de hye ne nsa se wode wakoma bedi sa mpaibo ye chi no abo ama no a betimi abam hallelujah Bompaye, nesre. So when you mean whom what did you Solomon who offered in you anymore? Yansani Adum, I would do Solomon and the papa offered in you anymore. You nipan one who obey Juma. Told there be a better tune, 70 were through one room who said you'll be sovereign. But when you mean whom come who are Bemo Yansa. Yame whom come Bemo Yansa. Niti bompaye se wrade be man sa nyansa ni bi na ene on se anamon fofrase wo Ewrade na isura David suro Ewrade a wode na kwan nyina se Ewrade nsa no no so mfa na kwan en se Ewrade nsa na mpanimfo a ewo ne hu nyina Onyankopon ema wo mu nyansa na wo mu ntimi ne
some of course on point me enya adwuma ni fa payifo won hu nyina kwa awurade anim sere unyame mu nyansa fama wo mu so bia adwene bia o mu hyiam na se wo mu fa o man ho adwene a adwene bia obia be kire bia ense awurade animunyam sɛdeɛ onyankopɔn firi soro ɛbɛston Solomon daeɛ no wɔmpaeɛ sɛ awurade mɛda ne ho adi no ɔnso no daeɛ na wɔnkyerɛ no deɛ ɔbɛyɛ a ɛbɛhyɛ ɔno nyankopɔn animuonyam wɔmpaeɛ sɛ awurade bɛma no atena akonnwa no so akyerɛ wokɔ 1 Samuel chapter 12 Bible sɛ yɛde Samuel si akonnwa no so no obiara nyɛ ne ho asɛm anka da nipa no sɛ ɛdeɛ na obi bɛtumi aka fa me ho magye obi bibi ewi obi sempo a mesisi obi antumi ampanya na no anka hwe ye bɔ mpaye sɛ ye na nanso saa e de beto no nipa bedi ne ho adanse obenya osoro adom monya nipa ni nso adom e ba bibia obegyina kasa bia nipa behunu sɛ onyame honhom na ekasa afiri ni mu bɔ mpaye saa afama no bɔ mpaye saa afama no bibia obedwene ne ho adwumbɔ bia awurade kana no ntum awurade mfa ni papa na ensurround no wɔn dwene onyame ho wɔn wɔ adwempa ɛwɔ ɔman no ho wɔn awurade mfa wɔn mmra na kwan obesusu bɔne biara awurade nsusu no na ne bɔne ɛnkɔ ne so na ɔma ne mɔbro hunu na dɔyɛ ne tumi ne bamɔ anya ne dia ene osoro emue ema wo mpaebɔ no twedi amponyankopɔn ontio yo ne afutubɔ ne bɛba onyankopɔn sesa na dwumi na awurade na ankase emue kwan na wo nhunu no na wo ne nanti na wo kwa na nyina wonsom awurade na enyense na hɔ sɛ wo bɛtena akonya ne so no no masisa osoro bie ma Bekwai man osoro bie ama okona gusua osoro bie na yeye wa ha nyina enya oso mfaso onyame won hira wo ntina ni hira wo Kristo Yesu din mo amen amen patana obi yo amane kwan so yewie awurade die no na ampanimfo se na natenase kwan da ho se bibio pese mano kwaba ni moru kwan da ho nyame nhyira mo adamwas osofo abompaye ebie ekwamui na nananum abonafo ne adofo yechia nana Opoku Danquah
otoso mensen ene na se odofo bi e wo bibi se ode ebe ma nana ana se ode ebe bo nana atnase a ekwan no eda ho efuze se sie nana Opoku Danquah opapa ena ti nensani faso no me se baby a ye shine no ye makwan ma dodo enko nana no ya dofo no yes no se mo he nana Opoku Danquah nensani faso a de oti ho no eye ne papa ena awuraba fefe a wo from to mefufuo abodu kotuntum so eye ne maame a owo no intine de obia wonim nana maame bia wo hu nana maame obia onim nana papa bia wo hu nana papa na enunti esanse nana danso na esanse nana danso abia a otoso mienu oye Bekwai aman Hene sana na sana so no so mpare na hobrase kwa so wawo ne ba nana Opoku Danquah otoso mienu na ono so oye Futusamfo ene na mefasa akonya isu se mo hwe nana ensa bonkum so pe eye adakoja ache sana Hene nana ohene ba ose amanfo ono so nete nana ensabonkum so obroni ka sembi eye mede memi maami yitichene and I'm very proud ose brighten in Ekwana where you are onua baby a wotie bia bomode na tina hoyi na wotina ne tinani yie nana Opoku Danquah adakwaja achi watina hoyi na esanse watina hoyi no entina nana atu ne sana ase obetina ne nsabonkum so ema meda obi bia ase obroni free bibi presentation ye akamfo ye so ye friend no achede ene nana waye abode fufuro ene nana waye fufuro waye Bekwai aman Hene Futusamfo Hene efi na ekui wo fi bia woni di bia mokwa mo fa nkodi Danquahfo etwa oye nana na presentation no so no ya to nsama obia wo bibi bia so odi babia ekwan eda ho meda wo bibia ase Yo, you think I know? Me am Jina Hei. Mene akona abusua penia akonya no samre na ma ni kitame a kire se mehwe so
and then Yamiada Roma, Minima Bushina, and yet this year I ain't changed. Why me prio? I need you. Be answering in Siaka. Intine, me, I was your penny in Jinaha. I sit down and free and coupon ho. Me dana Sibia, Sam and Yankopa Boame. Namasada, and of one in answer. If he said, and any penny in Accra and Benyan say, Ubey he never could before. Maybe if every day and how you see a being just indeed, sit down. Edima Upia Asidaba could be oko ama said the crew. Emoja ewo me offers na mammy me bush. Papa no our man me offers the can be said papa Miss Ram Oka Akoya and I feel audience and your canon. Nani papa Cassa or Fracture. Intimation. Me say me papa no me for guy. Say me dey share cancer. Yeah, me dey share nkomo obi a na mo ahimfie die. So ka say ni papa na tin say ni fa. Ne konso intimation say ni papa o wa chi me da ye di. Intimation ho die. Mama en fa nko yemu. Me da busuani nyina si me da masita papa na me de share nso ase se wa ma aniguase ameto abusuani na oje no pepa na so besu na mai de me ni to asofo de nso anse o hwe ni o fa se ni si o kure kura me Nana Opoku Danquah out of Sumiru. Now Opoku actually Nana Patch of Wasufenia. What do you know, Mammy Dola? Or sister Bekwai my Ajawafra Nananum Ewo and Fia. I was Sanka Mammy Dola Nanka Obepo Uchidom. Nanso, why win him? Abrofo adwumaye ene munsem enti ene wade nyina nana adwa somra a oye brekum jase hima a odikan nana ye ko nani enti yaso ye ni ade se na seso eye ko na aye twagu nyina ode braw abebo wachidom Nana really saw no real. Obakwa Jabo, Obakwa Nasia, sorry. Wapa. Nana to Tuntuma, Ebuso. Nana really saw no real. People and every pocket to where I say Kutu, say, Manuato, Idamas.
Nana, Miss No. For was so fair, make a cry, and me find watching me. Was it? Why do you know? And I just somewhere. Or said, soon, a tintin, aye. Osha, had the broken, a water crack. And she said, and I see a crown when I saw the man acquiring there. God, your pants never to us. Well, I was in quantum. You're Nana. They down open for you now, she said. Yesterday, crying, and Mamma, you're crying. She said, Mom, we are not. You bet you in a chicken. I mean, sure, you know.
Fawaso FM kakra. Mijina ha. Eye wonua no nyina. Wonua no mekan wahu. John K. Ena edano. Wasi omu nyina ka omu bom. You say we are simply say prayer ukamboma emu. Kuyijimwa na ebubu. Also krasa boadie. Ai wo nuanu nyina nsem. Na eyotia. Die wo bia eyotia. De wo bia nsem. Sao ayu mebe aye ya mami madam pavechua bisa anyui adimau Thank you.